Arefo yema munyina akwaba na yede mo NYANSAPO kasa mfoni NYANSAPO na waje so de ama me se isane no badwemba ekwan so ya no subscribe no share no like ede ama me na ede NYANSAPO ye pese yesua de kakra ye fe NYANSAPO ekwan so na fe san badwembam ewo adesua ekwan so na yede mamo se mo hwe ewo akom a ye wo akom tetiye ai kan se akom suku obi fa tetiye mu na wabayi wo paben okunni ewo akom mu sa bebe na ye nua be ya wo tewe akom suku mu ena wowo na wohwe wono no baabia wodi gina panya wogina ne bia na senko akone limpa ento asosuku no wo ya wie na waje na bodi ewo ho no mo eno ena eguso a ekoyi na adehia bebre wo mu ene yie NYANSAPO ye pese ye fa so na afi yesane ede mamo sa me se wohwe agro a egro a obayi ode atomo na afi wodi ase ya ye fretwene ne se adaban na adaban twene no se bia ko to wo ma won kom nsuo ahodo tanonom ene ade no wonum na ya na ye bo ede ema wo mo tade tisi dwomu na won mo esa eno na se yi eka abrumu ewo ho ya ye chirimi na entwene ni gwa hodo bebre nti ye kwa nim na ye be chieche bi mu na ya mohu ye wo bi ma ye friend se abofem a eno eye sumangro se wo a wote mfanyina nya wo hwe ne ntenten so na e wo so no won se eno ene ye friend se abofem anase sumangro eno no eye tegare no wo mo kom tegare no ne ade no wonum so ena wo mo de sa ntwini wonum etimi edidi asa ewo ho no mo edi ye nua ba yi mama ye hwe na sa na kakra na ye beto aso na afi enchiremu ni adesua bi ewo wo mu so ku no ho no ye de no so de atwedwa edi amana Arefo ya Africa kra adaban asa na yemi abayi wogusu a wosa ewo ehwo ne ma refi se ye wontwenye ni bia ye de ensa na ebo ebi nso ye de nkontama ene ye digusu a yebo na we adaban asa na wosa no no ti na abere akomfo bia be koduma bia asa na gro dinati enye twini bia na ebom akomfo bia betini bia asa esanse nenya ne ntwene ebi enye nasa ene wode sa ye wo bia ye friend se kopo no no isu se eye sire bosom enti nasa no edanso ewo ehwo no a enye asem ketwa afemu yenwemu na yehwe sukuu na nkasa so wie nua be ya wode ntoma bi bi egu ne nan a eda ne nase ebi nso eba ne nan kokom hosa no no ebi ebo hono mu esa na afeyi wode bi atototo ne nsa enti ntoma ne de ni nkyeremu nyina ene se akwese yawo abofra ketwa na yewo na wonse ya de ntoma akyekyekyekye ne nantu won soro ho no ene eba ase wote se de nua be ya ye nyina no we bua ema otwa shape ni ba eyi no ema yehu onse comfort de se bia koto wunia na ntuo na wade se adoa ya na asa ne kra ne akom no enye fe enti we ne boa ema yi wuni pesu no ema yehu sa me sa wo hwa wo ba no ba bechia ofenso okopie mu a ofenso kro ni nyina akomfo won mo hema ene waba bechia ne friends comfort fia tra wono ena waba bechia ne bosom ene obrempon teja kofi eno ene bosom a osom no eti sen eno no achia akomfo imari na e wo feso yi se bonwa asana sasasa entwene ne bono nso asasasa we twene a eboyi ye friend se abofem anase sumangro no ena wo sayi eno eye wo mo kom tegare wono nso enetini edesa emare mfi se komfodu ho no ma wo sasuma ni nyabi a wotumi yo ti basa asani na wotumi esabi ene nchema ne hu se obi obetete wo no nso ya ne no nso ejina so obi won ma de wo tete no anase professor wo kire wade no no onim de senka school a wonim science wonim social wonim we enti wo kire oni na
ebasa wugina ba bia wutumi sua de bia saa na Akom no nso akwakoye ye obeche no se ne nyoma dɔso a asa bebre wo ha wutumi esa ewo ho no na ma no guso a mekɔ entoma no mu mom ye hwɛ kakra na bibia ya to aso na ye bia mamo Ejiarefo eno no yatre entoma na edigu na na wie afa yamra sire on se ye di ade fufu bia sesra wo mu eye sire no nso saa sire fa so ba ko wo mpa no eboa ema wo nipadua no eyi no ema ne ye fe twasi ema enema ya akɔ no enu nti se de be ya ye nanam no akɔmfo ehu be ye fe na wo no basipie sita no nti ena ye bi sire bi esra wo mu afa wo hu a wo musuku no se de wo no mo cha atade bi asanwera fita Akom mpefi Akom pa hote enu nso na se kire eno no se ne be ya ho bete na efi enya ho enu nti ena won mo de nwira ena eku school no afa ye wie ne sa no ene na ye mra won mo tinwie konfo bia won mo ko school na ya na ntiti wo mo etwa won mo tin mpese ena mkan se rasta no pese no a won mo twa ne ejina ho de na bibi ni nyina ne se obosom a wo be fa wo na se wa fa wo a wo de wo be ye adwuma no no we ekoye apambia eba beda wo ne bosom ntamu tifenya be ya adom na wo wie na wo firi a ye yuti ni na pese no ye de aya apam e de ato bosom no so asekire ne se daachi bia no woni hono a bosom no ebe fa ni no so na wadi akira no hu ba bia wo busua no wo no enumu e na obekwa akoyi obi ama waba no aba be kom no e wo ho enu nti e na ya na wo no etwa ne se wa anya dia e na se woni hono a otumi fifi ho e ko fifufuo mu e ko fa obi a wa abonten san se woni ne enya apama sa chenchenchen na waso fo busua ni yenkɔ sede a eno so ya na ya bibia bobo wo no timu ene ade no akommo no ya papa enya ahongono so sa wo yo ba wo ye bemmo sede na ebo mu timu nyina na se kire ne se abra wo ko school na wo wantete nim omfa obada wo yo ba nso a mema gro wo mfa bemma da enu nti se finhye du ena ade be ko Akom school na sede ni gina ho ma ne se wonya na dwen so ni obi beda nti wo kra no emma wadwene mupo emko se bia o kosere na anasese emma ene mema ni nyina saa ana asechira e wo ho school mu no kakra nyansapo yenim no ena yesane ne badwemba na yete amamo Dentini ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro mountuma ye fe ni din de sei ni din wo ba ma
akola wa no so na se otrimu usuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofindro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya